Se dane brenya munya adaje na mohwe ye wo ho se yesom kotokohene krobia refi asante kotokohene odudo bribie yesom no nti no eno ma yemu yedu e ma yekron na se de di kan hye mo bose bebi osante hene ni nkonya tuntum anasa na ma eduru bia no ye de hono ma bakosem ba besom mo esanse yesom asante man anasa yesom krobia refi asante kotokohene na nne ya ba hwidiem ye ba hwidi me wa hafomantem na nanom ne kan se ye pebibiatia ya yenko bisa abrewa ampaso fie mpanyinsem efia bako ye fia bakosem ene abakomasem nyina na nanom ehonom ene yesua no na nam ho soso de ne kyese eye na ahema enne yaba ye ne na ahema ahofefe otwedi amponyankopon ede na dom eye hwidi man odudu bribie se menhye owo amono ewo ahene wo abrempon nana ata adwoa agiewa otoso emienu ena enne ye no ba besua eye hwidie mu abakosem medin ede maame fozia me yemma no atena se na afa yemfa adusua no emfa emeto amso odudu bribie ba chomo atena se ya oba ayi mamba chona pomo Nyankopon adom ho de ne ba ye hu sa ho de ne se me wo se meta ben wo na ho fe no ebi mesa me that's na ima wadam ma penye wana mo se pe bibie hu age se mo na so ne eba mo na mo campaign nsem mo na mo che abakosem mo na mo che bibie yefiri dina ye ba ya de asira busa ne se ye ka hwidie mu a eyede ne nya ahafo hwidie yo oba pafusia medase mama kwa abasoso yeah I know ye de Nyankopon asese odinde ebana fefefe ya cheye mechia nananom ahafo ahemfo ne ahemafo nyina ma wo mo finchiapa emre no edue wie okay echia mi wura ibo mu ase opim so ma wa ha meni ma me kan du ma wa ha edehye sa obusa se ahafofidie ma ahafofidie mu ye asona akonwa me nananom ofri denchira ntuom na sabi ebirumu okun na de me nananom dwane fri denchira
ebepie Kumase me nananom bebo yewura opem so ebo o da wo ma sebe bantima hene se wo hwe nadehie so maye enti se de me kan abrum okun no me nana apiedwa a odi kan wasase so odi akwabo hene chi sanse no oti bantima nti oni akwabo hene ne bom besen kokon abrum okun no emu na me nana hunu kwaye na chese okoye odi na dwa to akosi bantima hene so okosire yewura ema no na me nana no ye sebe bofo e ka bofo a obi a ko wiram di tuo ni ayo ko ahayo nti me wura ma ne kwan se o metena kwaye ni mu na sebe onya bibi a wabre ni bi edi me nana de osie ye woyo ampa obetena kwaye ni kwaye no asetena ni mu no ye frɛ baabi de sikrensu a ne ye nsuo nti ye ka ne sikrensu a kwaye mu nti ho na me nana no kotena ye sanse na oye bofo na oye okɔ aha na ope bibi edi na sɛ bi wakɔma ni wura bi nti ho na okotena ye nti ahayo no mo me nana nante bebre e ma sɛ bi okutu mo agapade kora eye sɛ bi bosom e wo nsuo tano eni me nana de ko esuhie saatem na esuhie tekufi so wo ho nti wo de ko kire na ma wo ka kire se ono an wayi na ma no nti ma wo nsuro na wo yi edom kan ho no mbetim sabe bosom ne ma no nti e wo esuhie tanokufi ene e wo fidiem tanokufi nti me nana etnai me nana ne nua ba ne free danchira ba ha na efe no ya mankwa nti e ba se wo ba kwaye mu no ja ne nua ba no wo bantima enti ananti mu asabe tete wona bosom ye japade kese a wo bosom na ze wo japade pa enti me na hunu se kwaye ni mu odu enua doso anhwe na dua bi ayima abese na japade enti otutu so e ba nanim bese kwatana baabi ye fra ho mu doma enti fidiem ye kuropani ne doma ho na me nana no ekotraye na sabi okutim ne bosom na ogu na hayo no so a esanse na adwuma no ye ananti eninti obaya bepie bebi asesi ayetie a na ye ahwedie satam ye kan ahwedie a na mfi ahwedie no apapa tintatentre no enye sre ordinary sre sa ahwedie no sabi penin bi kone krechi a ye di mpoma no ye na na ewu atentene no atesa ahwedie no very good enumu na me na na behunu se asasi da ho no mpradadadadada ye sa ahwedie no nko a enti wonya adwen se aha ne baye aha na japade no enseye aha na se bidua bi emeyi moso aha na oda na ho beto no enti ne metena ahwedie no mu metena ahwedie mu ampa me na na se tu firi doma na ye kan ewo kanyase kwanso ye kuro pani no ehwa ye kuro a wodu kuro ho enti me na tu firi ho na obetena ahwedie mu enti kwa o se me kwa ahwedie no mu obi so na ekwa o se me kwa pie dwa ahwedie no mu nti mi na anya atrasie ewie na ofise afede o ye free na ho to no okofa ne nua ba amankwa no ebeka no ho efri bantima ebae then ombo mu sese etena ahwedie no mu ene nyankopon ne na nanom konwa ne abosoma dawroma ene ahwedie mu aye ahwedie mu a ye wura dawroma apaja konwa no korako omanhene etena be na bu se ahwedie mu akwan fa so ahwedie mu aya tie ametima kan kire wa enyira wadwene eni se me na pie dwa free danchira ena ebae ekon asantefo ne danchirafo kon ena wodi dwane bae bebo ye wura bu ena ye wura daruma obenya ahatena ya oni nam kwaye ni mu a obepie hwedie mu a obetena hwedie mu na hwedie mu ne ifire a ebae kakra metima kan kire mu ana na ma we de kakra we de yesia kasa we de ni nyina na ya wabo no to fa de amaye na bibia bi wo mu se ya se de aduane na bibia bi wo
na hima wadama o kase mu kase eye wonana agudi a wonyaye no na eye ta kofi wadama ye ka eye hwidi mu a de esese yi hu no wadama bosom sen anasa esu sen na mode kyekere eye hwidi de esese yi hu no yo medase bosom no ye bos ade ba ko a na ye kuru no ya wo mpaje me kase ye kuru ade a wote ase ye kuru no ya wo mu de nwira enwira na achim ene ye kuru ene si nsuo nani a me na nakofa ye ne no te kufi no so ye ta no e ma ne betim ma no eno achi ye wo suo ta no no ankasa ene na twa ye ne sabi esuhiefo entem ukro so pe na oduru esuhie anti na ma ho ne ben a ode ko ho no anti eno achi no abosom no te kwa bra be ka ho na te kwadwo te kwa ame so be ka ho asese omu ya miensa ena omu nyina ewo eho no mu a ene hamudru ene hamudru pa no wada na se tano sebi wadama tano nsuo no nko a ena wonte cheche ya na se nsuo bebre wa ha nsuo medika aka se bebia odika akotran ekoye no na nsuo bi da we fe ne sikresia eda ho sesi a nyina koda ho ne sanse kwaye na okotran mo no nti na ma ye kata no tano ba sa nsuo na ye kane ni nyina ewo kwaye no sanse tano no mom ne man ne obo na tena se ho no kofa no nsuo no mu nsuo na ade ni si a esi ani tesania koduo na yetwa na yetena mu twa no esi nsuo ni na etwa no ho saa na ye kura de na esi tano no nsuo na ankasa emu na ade ni si a me na nakofa openo no pese woni ne tena woni ne bo abusia nti na wode na chede pa ne de che no na wadama na ona na ye woye bofo djuma bempa na eye hwidimfo eye ana afi nso de ka hwidim ni a ede ne mane danso ade a hwidimfo ye sanse me na nan ba no ye bofo na kuadwuma ene saatam na wo honi ntino me na nan ye kuani ema se na me kan se okofa ne nua ba ya mankwa ne be kan ho ema yasefo nyina ye akuafo ana omu ye kua ti wo hwe nkonwa mfu a ededa ho a eye saa me na nan mo no achi eba kwa me apoko chire ose kodwo kwabere kunto wo mo keka ho ni nyina ye akuafo nti wo mo nyina aye kua nti me kai kra se the whole afo anagana kra fidiem adi first ewo kuadwuma ye ho epen enye kuadwuma bi ase banche ni ade koko omo ye di first pen because your community center na esi ho kakraka koko entete ho obi ade bag ba akokwa na yasaso obi ade koko bag ba akokwa na krachi na saso omo mesha eyi ho a omo di esi ho a omo di esesa enti enu se koko no nkwa wiye no na omo atom sika ombenya no omo de ye ejapade ana mpuntu okurum ti community center ne ka ho St. Elizabeth Catholic Hospital esi heya hospital kasi FFFA agidin e wo Ghana ne afo he nyina eno bia na omo edisiye tete ho mo ba ise ekuro ya ye mfuturo tete ho na namu de san tete ho na ebi ne gu kotal enti wo ka afo hwidie mu a kotal eye number 1 san puntu ya na no san kokon tete ho no na omo adeye na ise enwoma suanti ene sebe sase nyankopon boye asa nyankopon sa mo asase bi nti wo ba wo na wamfa na nsua nwomesua mu a na wudi akora na bro na wudi kuro na bro na wo ma busua no ekofom na wadi Ghana nyuna hwamo nti aye nwomesua mmerante ne mabawe eno ana omuguso a omo ye kire se asase asa tina busa me se hwidiem de ne ya me na di kuadwuma ne ba antikua ene ye botaye na no na ma ye nam so di first e okuku emu a usi he ya koko ba bia wonko ahane ba bia kubesi ene wo wirewirem koko tum eno na ma ye di first wow na na hima wadama edin na e ma hwidiem de hye edanso e ma hwidiem de hye edanso se ye hu asemensi a
ehwe ne ne ye ba ko minus we do we hwidie mu ni hwidiemfo da nso kire se kasa ano kasa hwidiemfo wo buo ne ani dia ye de kasa nipa ho ma uhu ne se nipa asmese de ne ye bese wo free hwidie man pa obebisa na chi no na o free hwidie saa na tie na ade ba ko so saa ma ye da nso ne se sabe yasase na na betena so yasase fufuo etu anwea ye de si dan ewo so tizesi a wo hensenye bebi na agu ye ne mu ase ama abonten yasesa ensuye to sesi a na upi a ohunu se ensuye ato obetie mu akwa aba amreko a ohunya asem nkro ne bebre wo hod mo ensuye to na uti a opagya empagya bebi hya wo nso bebi ka wo ho ma sabi hu ensuye to atopa na wo so kwa ha obede no wakọ hwidie mu ntesa enti hwidie ni pie bebi a saa no ma we eda nso ene se ne amekan emrante ne mabawa no so asua nwoma pa ye wo doctors ye wo professors bebre wa ha anenti obedru bebi na obeda no ho di no na wo se meye professor asumesi esi ampa ofihwidie mu ampa atena nimdie ne za ka ho asa na imane den ke amanke aye ho ya manke aye ho pa that's ene ba ya o me yesu ene oda ma ye hwe eye hwidie mu a waka eye ayaresabe wa ha ni na ye nananom entobo no mo jejede ye ena afin so eye kwantempo a oye ya sisi ekwan ye o maba be se ni aye nyanye fufure oda ma ena community center nso a enamo eye kro ne nsaso ene so mutimi de ye heda woka enwu machine eye nananom atena ye no mo hyeda anasa mo adwene ho se mo bo foto bi a mo de beboa enkoda ne zanze nimdie ne wa hadada mo de beboa ma na mo hyase ye dada na mo hyase so enkoda dodo sen ena wo mo di so mfaso no woka nkura no de mintimi nkai se ba ko ana mienu na me kai se o manhina a onya ne ba bi koye na na pie dwa aboafo na pie dwa abonsu ono na ehya ase ebra yewu start Otum for Education Fund na esotariza cancer ye transe ehunu se esese yesoso yemboa enchirima enti nananemu bodwata da e de freedom e ma ye beboa e ma ye nyasa educational fund ye de boa enkora ewo achire meka say video mu se ne ye keka no police station mu ne ade nyina nananemu anyansa na mu de sie police station wa ha mo na de sie na no VRA nananemu na esi dan ama wo mutimu kanyase kwanso kane na nkomu high dai nananemu na esi dan ama wo mutimu ye wo fire service ba say fire service so ne high dai enti e ba say ne abai be yi akoba bi o mbenya dan ama no nananemu gina so esi dan sese o go so kwan so muduro ha mo be hu wo mo enti fidie mu no kwasem ne ya ye bi ne se ne American se ye pia nkure fund no wo ho no ma akure be bobo no ho modern bia yetime edeboa no mahima onkaso amen anano monkoso anye mukese amen na madwe mpo no manu so ade hunu pa mo wo de ma hwidie mu no nyina emre mu mfa mamo esanse aiza han mo ntwen ma aban ne mma mo man ne da makoma so enam sapa mo nanano mu twaye ne nti o mo ntwen ma obi mmansa mo amoye mo ade nanano monkoso na wada ma we de yede enkomo no yede adesua ne ba na wieye no enne ahinni kane no de ne yenimu ne se obi ene no kunya asem a anasa efisem a na na hema mo na so na yede ba mo na mo ka efisem mo na mo ka wade se enze se de akwakoda ne radio ene TV so na hema emaya afi ene mo kwa wade edie ne se wo hu ansa na mo kwa wade na se omo kohia hawo bi wa wade mu a ehemfa ne se omo dan wo mane de kire esanse ya rehododo eno so ye magune ne foto akra watemi dase sani awoken eno manu bebre ya mehunu se de ye beto nananu a yehunu no
enti ama no ma bebre asesa sani awokan kane akora no du ni mpani mfie so kora sabe ye de ne kokyere wo hima ma wo hima hwe no se sabe bibie ni ho no ama ne mere kakra bi na wofo akoboaboa no ho akoboaboa ye ho ena sabe ye de naba ne ye de na sie fikyire agoro no ama obi hunu se mamfusua odu ni mpani mfie so then be ma bi wo ho a waboaboa no ho a office obetimi ne mamfusua atna waba animu abesre kana yese yekosre ba na ma ne papa ne ne wofa no mudi enim se yekosre ba na ma na ya besre enti sre ni mu no ena nka sansem ya wo kan nyina ewo se manfosu age tum se ampa obetimi ne kwabena jan atna nanka sanhihye we nyina aba afutuo no mo ne ade ade a yekekeke ni nyina se bi wo ba wasi wo ho asiesie wa hofa wo nante anyensin gro basa sam no man nyina nke ritu omufo ananka ansa na yeja wo mkwai abra yetu ni trinsa nanka wako na kese oko no onimude sani awoka no ene adwuma no sa adwuma we no akodi baabi foforo nene akora no kora won transe no obi abesere no ene wotu no fo gese obusa ne se ye hwan dia woni hwan ene nyim opa no wo kire wo mpa onkyere enti amaye mu se adwuma ye bebre fisa akora na kofa nyinsan aba efie ho tim pam ne nkwa abontene kisa woje no na woje na ne papa woye ebeda wo apene a wo fie wo no so ena wa hwe ne se de meka ne kwaye ni wo no atokutukura ma ne enti na education sem nyina na aba beda wo so eyade a eya ahometesem sani awokan awarefo ntam kitahudie siesie no ne ade ade no ene akodi mia bia ya na bi wo kra wo tin radio so a na ahomete enso nipa kro no ode akwawie wo ka na waka ne se enti ye wo ho se ye betretre no ma na ya boa ama no ma atoto yie enti eba wonim dia na wahwe de wo ye no a ebe ye yie memi se de dodo na metai ka kire awarefo no se aware de wodo ene ntiase ene ware uno nipa na onte na semase de obeka bia sabi eye bufuo ma de obeka bia sabi eye nsemfo ma but odo no wo ho na wote na se a empe body a fufuo aye de ne a obewo no meremere ama no na ekoka kama na se de make kan se video ya no kasa ne ade ya kire okwan kora wo fa so a wo kodi wo kunu ne ni ama na kana busuafo na wakosom sompa yesa wo kwa adwuma wo fira adwuma ba na okuta career bag ne wodu anihye akosom sompa ama animonyam hye abem na bia ka obusua na ka kura wo firi mu na ne nya echi ye kura be ka se na ne pass mesi kura wo ye die ne so wo ye Ghana ni na wo ye santini na hye animonyam ti obusa na sa na etienti eba ye nim dia ye so ye de kakra no aye wo na ye de betretrom ye tretrom na ne nyina echi kura no mpokura no wo hu se eko na enkoyi a sabe se fie we mu no wo hu se awarefuo bi wo ho no na no mankoyi a ye wo hu tumi se ye frɛ nipa no ne ebusa ne de na ekoso na otimi kyerɛkyerɛ na wo kom ne ye ya wakom atretre no ma ama no ayeye mpenifo ebi ko mo ne mo mu di kwasara kora wo mu di nkrofo bi asɛm na pa ya na ode hu mu aye ma me so wo mu siesie aye kama saa na buru wo mu so ano mu di aba manim na me so mafrɛ na enya awarefo nko obi ho mpa na akoye efie mu asɛm emienu nyina ya ha dai na nsɛm bebre utan ye no wanwura mu ntama na kofa wo ha waba enti adwuma ne nyina meme de meye pa na ayuma na no monkoso anya okese na monkoso anu mu nim de na utwede mpo nyankopon ya adoma afie besimu no ya yura osante hene wodi ni fie eduno enum obafra benya na wada ma yan ye wa akire no ene mu amoben no munnim no esen sabi eye ne nko ane na fana nti wada ma si ye kase Crowberry fi asante kotoko hene a sai ena na ahema usinim osante hene efa tede misinim nefa me patron ikwa de osante hene de miwura de o mam kwa ya mekasa ma de ache akonya no wo biba wada ruma utirin kwa piafo e mamonu yo
sɛ woka sɛ menka bibi mfa me papa yi ho a anaa me wura yi ho a na yɛ sɛbi energy sɛm na yɛ asɛmpa nipa bi ne wa wotena wɔ asase so ɛyɛ yira nanso ɛbɛbɛ nipa bi ho nanso dodo a wayɛ a ɛfɛ yɛ kamfo na yɛdi mirika so ya na ɛno hia dodo paa me wura fro akonwa mfie aduonu num ne afidie ne mu ya obedie me wura wayɛ bebre ayentimi nkae no maako mo ni dire nanso wiase nyinaa enim sɛ ye wura wayɛ bi ɛkyɛ sɛ na konwa obedie no wani na santimanko adinim wanyɛ sɛbe ayemonwono anka sɛ medie nko a enim sɛ ye wura ewiase nyinaa tenenka wiase nyinaa tenenka mekai UN for friend enye fia ache biesa okoye na wokasa no wanka santiman ko ha opre asumdue ema wiase nyinaa sebe ya nkabom betrase na asumdue aba wiase nyinaa bi se mpeni kasa bi se sebe asumofinu a adwo a abode nyadabre na wono te asantiman ekrum na eja to baby a ena no Israel for ne krofo ne de se Bema Yemen eken se ke kaka ye nyina o last year anwa no mo ne no bi e short to ayo horse ne no bi se da nya Ghana ha enso so e kan ye ndi ewura pre asomdue ma wiase nyina se be ya asomdue e beba ho na ebi aka ne mai Ghana na santi kuromo no so te ho a onya asomdue enti mi bira nya pesemi nkumenya ewiase nyina tenenka se enano a Queen Elizabeth ekọ ne krachi ye frɛ ye frɛ krobi asante koto hene na ye ni monyam hyekora se hwan na ekọ hwan na eba enso ye wura duru ho no na wo hunu sunsum a epie ho na wo hunu monyam a epie ho ewi ende a mekan o kan ya ma ne kosi se enti ne mai Ghana asomdwe wo kabomu wo enti sabe abrofo no kra mo ye investors no omumra akonwa wo ho so mo ba ebi a mo de beba so mpe so mo ye bia na e badwuma wo tu na akonwa wo ho a omo ba yi a wo munya wo ha bia asembe na efese akoshe ye ni monyam wo Queen Elizabeth krum obai obehwe ni ewura na opie ha obehwe na opie ha na edoma wo de bepie no e kire se sabi enya ahemfu nyina na enya ne saa nya ahemfu nyina na enya ne saa sanse ewiase nyina ehunu ne pa ne ne mapa ewo ni munti obi abepese obeba na sabi obegina ho no maka bibi a kire ne mai enti mi wura odi dwumaso hwe ye ba ye mai Ghana ye mukura na firi amanono no ba ye mai Ghana mu a ye wura wankasa sabi oye sante hene nti odo asante no wajai afoforo aka no Ghana nyina akoma eda ye wura akoma so a wo hwehwe mpuntuo ene nkanko eye dwuma wo ye hwe na no dabon asemu edu bebi na edene pa enso ye wura tumi a ekuta no na nyame hira wo hira na no kasa epia adwa komenti dabon sese ehwa adwo se fom omodi ahene enye sa ye wura ba fro akonwan o kan se enye wono nko ani nti ono kwanti dia zango ni problem na se de we me be kan wo se memma nti omai nkoso ne ne mpagya egina da chinchima ho enti mewura ohwehwe otumfo education fund
ebae no kwase mu ni saa de na papa no yewura pagyae no dwumadi a edie no ye ka ho asem adaje ebebo apagya titirifo bebre abaye man ompagya ma asante man ko apagya titirifo bebre abaye man mu e kire se wankasa asantefo nko a na eni sa mfaso no waye open doctors professors engineers lawyers akuyafo hini mu nyina aka ho a teacher for woni mbe ya adwen se ebusun bi ho ha ne modern pa wonim se ya menu kwasi mensa kodwo data no wonyanwoma na obesua fise nyankopon abona adwene no ede na ode ko sikane ni ho bibia ni ho somfo ni baabia otumfo education fund nam so amasa ankrofo ya mebubobo so ya eken etime tutua namo a ede mfaso abregana so obi ye sabe doctor no kwale butru otumfo education fund iswa hwe akra efa ne nsem hwe akra ogie ayasam ketwa nenso efie nyeni ntinka saa nipa na etena fie edi ne ho abro amankaka enti wotumfo education fund de da bia mbo ndina na masore sa me ka se enam so ma yen hwidie mo ma hina onya ne ba bi koi eto na koma so ma ne ye bi dene nkora ne bi so afem bebre enti saa de na wotumfo aye no de ye bona baso ma na mo bebre ni nyina nkamfu ano yewura ba ya wa ma ahenie asesa ahenie ya kono ahenie ebura bem sabe ebura bem hwene ye kan me kwa me nananom a medi ade a no muti ase kane no me kwa asore kwa na me hye srete ne kaba no ma memedi mfufuro e kire se emra ne ma me kwa ma me hye srete ne kaba ana ewura ba won hya atare na ya kan no me bi ahye na ye de akonwa ne ehunu nipa bi na ye de pia nipa bi kwa akire na me wie school me ye uraba na so ma me kwa ma me hya atare ya be de ma ye adwuma timinye sabitifie otwa ne medi ye uraba ya sa no me ne nyina afiri ho ene wura office bi na se de wo koye bia ye boarding se mamfosua oye kuro we so hima o ene oye adwuma office wa at once wa na bibi asesa wo ho ebuo ni ani die at once wa na ye adwuma ene hwe ahemafo ne himfo meme lawyers ne mo ne ade a wo mu ye adwuma e wo offices ne mo ne ade efiri ye wura wa ma henie ebuo ni ani die abem ye bibia sesa nisa wa on pese wo sesa nese be odi no mebi ebe kata wani na abaye no mebi enso sempo ne etie na se ne ehu ye wura ma no ma asesa wa heniem e ma henia asesa ehu abem eda no na metie no wo ayiso na o ka wo henim ohen bi kuma se hemfo bi ne oba bi asase sem o se oba very good o se oba o ka se o de me se ene no kre ene be ye adwuma no enti on pesisie ampa se eye adwuma hwe obasima bi a odwudwe no mo wiremo akope ba bi se wona ne mabeda nanka obi de tumi no chinchi wo sanse wo so de no kre ene me se ne be ye adwuma enti ne no manyina atofom kane ye hu no mabebre wo ye hemfo ni ahemafo mu a sebe du ba bi ananka ne ka edene se ye titru ye ahemafo ikura edu ba bi a se wo ye hema a wo nware etete wono ne ese ye kanesa na nye se wo nware se brabo ni enti na mom wo ho se hoho bia se kane yanka ye fa fomu ka mu firi kuma se nam fomu amabedru ohema hoho no mo so obehwe se obesua mo yie mo bedidi mo benya ba bia da eni enti mo ye ohema hoho enti so ohema wo kuna ukunu ni ho kwan se o complain
ana wo ye no ma bi a emfata na otwe ne nkunu ana bibi te saa enso so na ahemafo ne bi afa de abowo mo ehun safo hene se yesi wo hema anware nti ne duru ba bi a sabi de ense se wo ye no wo ye emu twitwitwi enemo nem na wo ye ewura ba ye saa no me nyina twotwa dodo na yehu ne saa no me nyina twotwa efise ose wo de mese ene no kure ene be ye adwuma de bibi se epia na se me atadwa na atadwa jewa kode mikrom ha na pie na ma hwe ho asem anka na didimu na ekowura ye wura ni mu a ekodu ye wura ni mu na hwe se ye wura onya me dai onfa me ho ncheme na me nkɔ no tinti na sese me hwe ho asem na me so meka enti na saa no me nyina etwotwa ni nyina sintu ikura sabe etwotwa ye wura ma henia ya kono ye ne ankasa ebuo ne ani dia ye de ma ye ho enti ma ya manfo so ebuye kanene nente saa seme me wahima na me no obi etwe kora epre etwe mpra obe ma ho a ebuo be ne bebe mu sawo ye wahene na sabi na nanom kafura monimu a ena wakọ obi yere ho na ne kunu ade wugina ba bia nsese odi gina na ogu wani mu ase a ebuo be ne wo mu ene ahene asesa ye wura dawroma nti saa no ma we unhunu na wuntibi enti ye wura de waye bebre hwe mpuntu ahodo hwe nano otena ase wasi gi me na nanom gi ena edwere gu yeso e mentra ase nyenhwe ha se fie bia ma me 200 Ghana cedis a ye betimi aye ama na yiye ade na efeche se se me wura de na dawroma ya mo ya de ma nanso ya de nyankopɔ bo kan ye ho edu de ne be fu pray o se ya de ne be kɔ na hima no kwasam edinga wo dwene ye ne aka ho aye de enso so wo se me manti me nhwe ma ne nsei empa ye wura tu ho na mo hwe TV so a krofo bebre a start donate donation ne kwa fe keke eba ni kan so chese wono ankase no sabe nyankopon a obo no obo obi awiase de oso meye de ntie nyankopon soma no a eye adwuma na nananom eka ho a eye adwuma ni ti opie ba bia ne han ato ho enti mewura nka asem ema eni nane mewura ye bebre hwe na de ba kokora bia na mewura chese etoda ko na me hu na na asem me fa mitikura nsi fom na me mu mfa so hwe edru se ye to aba woni be ya adwen se edru ba bia na ye dene pa na hima no kwasam na ye ntimi declare won na kora na ye dene ye wura gina sebe ne tumi ne nanim onyam so efra pfanu na nyina politicians ne ne wo mo transe kasa se me pasum due me penka bomu die wodi nkuguo no onye ntum na yenya kwan declare abana masum due emagana empo ya sha se we be ha se ofre wo mo ne ne hemfo ne na hemafo ne domo transe no akansum due asem a kire wo mo wakankwaje asem a kire wo mo na o ma wo mo hunu de wani mu a wo mo anhwe ye na wo mo antie futu a ebeba de mabunu ni nimu no eye 2000 o mampani kofo ne o mampani Dada Rollins very good e de na very critical pa ye wura frɛ wo mu sɛ de wodi nkuguo wonye ntum na asomdwe ma o man ni mo me man nti ankasa me kuma sinti o ankasa masanti nti o se me man nti enti me wura etimi kasai e ma asomdwe bai e ma Ghana ha no kwasem ni me na me wene ye se ni se kakra de beba ne sa ye pipe ma ye ku na atuo ni moja asikan ni moja ye so gru e bi nsi da sanse me wura no mo transe ka asomdwe sabe asomdwe asem ka enkwaji asem ka nkwankwa asem ka ye ma ye mpuntu nti ho asem kire mu na bibia dedin na ye ti declare aba no na ye tim enti me wura no ye ma wo ye de yenim se na hini efiri soro ene ye de soma no e ma ne bae bebre no waye de o se mpagya no opagya no de o se futuo no otunufo de wo se kokobo no abono kokko ama hu se bia wo kɔ ne nye na gina yiye nya ye himfo nyina na betima yesa o obi wo ka no nko no wahwe asitim na osembofo mienu atu na da ho na wo nan basi akwa na manka ho no da ho afa na manka se pepagya na hwe fom
dabi ewura nene sa enti ama ye ne aye som no ye ne aye hye nase no kwasem ne osombo maye ye ni so de wo ye eye fe enti hwe kwa to dabi kura na because last year we free abrochire ba ye okọ chere kakra oba ye na ebedi Christmas say wasi ye me maame no ma fe mo me hu mo ache man hime bia wogana he bia me invite mo momra ni fo ni nya na be nya ne za debi ampa ye dia ho kekan ye so ya fe no okọ ya che sukomo die ye dia ho kekan ko hia no eni kan sem se pap ye wura ne ye nyina tibom ne hol kese ba ko ani ye tibom oni etunsa de sese woni ye bia woni ye wieye nefe eko me maame no mobro nya ade ni na amampo hima wo yo se mi wura me wa ha hwe me maame no mamie obia bro nya ade sese wodi bani kurum bedi ni bro nya na ye wura de amaye na se na ima wadama se de wusi ken de na ze ye wura kotoko hene se bi obesom no a omfa wonya akwa dabi kanene nene sa ahenni mu nkwasom no ewo ho no ene ye wura de fa ahodie no amaye se na me kenze wuntimi hia atare kwa bere no hia ba ono mu to da wo hia atare wo se munni ahenni ne ma ne nya akọ no nti to da ono mu hia atare enti nye sebi kafra na na moni ma nye nkwasom adwuma de ne pa amaye ba me bi nyumo se maka de ya akiro wa maye de ye se ye nye ne mom wa anya de a omfa nchew sanse sebi obi ani ho a opesebi sebi kafra na na monim sebi nsamfun anade ense fata enti nye nhye se ne hye mu sese ni sense dabi eye fa ho de adwuma na ye na wo ye ni yie na ye ne kwanso ebuo ne ani de wo mu de a na wa dow na wa krokro na wa pejaw sana na hini etie enti onfa ne tumi no ensisi ahemfo onfa ensisi ahemafo ye kwa de ahemafo ye kwa de ohun ye kwa de ohun de enye efi ewu na ne de daro fom fra ma me prekope anka ba bia papa we nyankopon nam ye nananom nkonwa ene ya bosom ene ye nsuo de okunu wonkono so apagya na kuduri anka sabi anka ene ye ofom de sanke yense bi kura enso zo ohun a de obaye no de obaye nti ana ma sese ya henie ye pre no ye pre ni akodi sanse aya akono kane ne empre ne ye chi force ne ye de amawo ne ye dwane me se mi dwane mfie miensa ansa ne ye nya me ache me aye de ma me sese ya etuwe ye pre ahenie ye pre ahenie bia obi hu se na konwa ekwa da ho kakra bi pe na wo pre sanse aya akono aye ni kana aye ni monyam hye be bia we pie biara ebeka se asimesi kroso hine na ebe asimesi chiame na ebe asimesi kontre na ebe na ye munyam hye efiri ewura ana amana basa ewura yedawase a piafo you na ma yeso se yedawase zene ye baaye ye bo promoje yeso na ne sanka ya manka ya ye ho ene de abusua no ense enya asem keto megidi ye se wonso a wo hweye no ene wosua pa na ahema wo madwuma no eguso wo ho nananom wo ho nom de mame no mienu enu ntino de ma yemu yeduru ene ya mamre ne ya mane dodo mamu amrabata ho de beto ye kwan mu ebesa akwa agyaye ne ene nananom ete ha krobe wi fi asante kotoko hene oyo dodo bribi otwe de mponyankopon de na kyeye si ebu no so mfaso a ebedi no so mfaso na de menu mienu ye de ye huna henie no aya danse e de maye esanse ye benyansem bi de agu honom de maye da chinchiri mase yenya wo hene pon bi a na henie na ne sasu bi eni ho enenti aye nhira se ye de ye ne ho na hima wadama ene kwakwa no wadama de na odi ejaye yo ne kwakwa de na me kan ne se ye mo boy ye ho yankopon de ebe wi asese e metranse ensom na gidie ne no kuremu na ye mo ayo enti wuni bibi ya emfa nka me wo bi wo bibi a wo de beboa emfa nka me wo bi
yɛka abrantie ne monyamfo bi ɛwɔ me kurom a yɛfrɛ no Yawoso Brempon dodo no anim sɛ yɛfrɛ no Yabroni abrantie no kwan a onam so ne boa a ɔboa asutifi south he no nyinaa ne bia ka ga na nyinaa no visa ne so sasu mienu miensa wɔ kuro yi mu a nkeni haw ana asutifi he no nyinaa nkeni haw yɛsrɛ ebi wɔ bi ebi betimi ayɛ nanso yɛ ka ahye yɛnya ne saa yɛ nkɔyɛnim nti obi a ɔwɔ bibi sɛ sɛ wɔtimi de boa ɛma meka sɛ agyanka bi te ofie meka sɛ mɔbro wɔ bi te ofie obusa no kwadwade no wanko school wɔ sɛ ma me si wɔ niska sika ɔde kɔtɔ wususu bi bu dem table so kora na ɔde kame akora no nim akora ndaakye nti yɛma yɛ nyinaa yɛ moaboa yɛ ho na ɛmfa ho tɔmre ɛno akyi mosomfo na nata adwaje wa me wɔ foundation ɛyɛ emisia ne nyanka mɔbro wafo ekuo fie bebree ne bitesi ya meka sɛ mekuta nkora be 270 a me hwɛ wɔ mu ayesebe asresere seremo mo abi wo mo nsem a mo bo yeye no mo meso na no aye bi school nkora ibu so wo mo tonya asam ketwa o ma me ni o papa ni ho bi a oni abere wo bi na tie be de no onya bi ne nyina ye boa bronya ya ebe ye hwese bibi kakra nkora no be betumare akeka wo mo na no mo de be hihya wo be hunu se yesoso bronya na ye di bi ne nyina ye yesre aboafo ne asomfo se mo na amone na mo mra fidie mu na ata adwaje wa foundation na mo meboa na ye nyina ye nkoyenim na nsatea numu yi ne nyina nyankopon anya ne tentene pe eye yira ebi ko anim chebi ne nyina wi echi no mema omaga na nyina afehia pa ema asante mayura ne maame na akona do yema omo nyina afehia pa ma hemfo ne ahema nyina afehia pa de e kan ne se eya hweyie bronya ne sebe enye wonom ne bro ye hwehwe ye hu yie ema na ye nuane no sebe ye ne ye wojare ema no ma ne bebre a spy moto no ma bi a tonture mu ne ma ne ade madawo ma woni mu makora ma wona na bi a na wo bebi enhwe ma na wankofa ohaw a mafie obehwe na afie se bronya efias na simufo ye di aduane a ye di ye enipa be miensa ananan na afie ni mu ni pe nyina da hospital na ya hwe ya nhwe ye nhwe ye hu ye mrantia ne mebawa enubone nnom no sebe yesremo adoso kanetete woni ni ho saa ene mo dress na na mehia ba ma bi ne ayi ahye no jeans ni ka bi awura ye aduru ne ha sebe ne to ase nyina egu na mse abrantie wa wo kwe nanti awode ko on sa emwa wo ka pia de ne ko so nka ampa me ni ma na wa ye sitie ne opia ko so na mse wo wo nanti yesremo monsesa enema na ye nhwe ye ho so yi sankyere ne wo wi ase nyina che se mere na wi edu sise babu aka na di ho danse ne no ma na ha ase epiepie de ne ahoboa ne ye de atwe no mama ye ni na ho na ye nhwe no mebiye na wade ayeye no na wa na wa ye meda omanu baby afidie be kwakoduru bia obi a wo hwe no otie bia medina ne na natajwa eje wa akodi ahafu fidie manhema meda mu nyina ase da mu amoba ye soso ase sama tese imo mu de ase nka mede menko mu ni isunso so de memu sa ase menti nko bisa naima madam ewuraba no wo mu dotto me ba cho se metimi asre bisa madam wo ko school dre oh asem no obusa be ka me yaw o ma wuja be ka me yaw because school do form 4 34 form 4 ena akonwadie yi bae the sense na minimum ngoma na mpese misuma ngomenti me yamadwe se mini ntime ka mesa me kasa me ka me dwane emfie miensa no mfie miensa ni mu no menua penne asa atam no wo ho na papa aka baabi menua penne no wo ho na na che yapo no ye kromu ahene na chi na ma ahene ne bae odemi ko makose Louis da wow ya demi ko to school we mu a ontu ya hwe nti macha na otumi ne se kokwaji school fees no no mabra na meja me trouble so na me trangi wo ho me ba was school no kra nya me do be ko foforo me ko ya ko PhD atre technical school bi afi na ne ate no foforo ne nyina achi kire se wo hene enko school wo hene nya adwuma ne botaye no enti mu nua ba wo bisa ya me ko school do form 4 pe akonwa nti amfama nko ba bia bio eni na nke bia sa me nka me wo achiri pa because na me wo adwene a edisua de na nso so enti na me ka se yewura baaye no ahini asesa
Pese me hye kabane street na atare kwa me kwa so da na me nananom ma me di mfufu nente sa se ne sa o ye wura yi wo ho a enka se de na educational fund na asia pagya na wo si boa enwomesua no enka me nananom nka nkire me se ye de me kosua enye yi nti media konwa enka sa me me wani mu nti ma me ubisa ya ma wie ya no no na eni so ade hu na adesua no wo ho nti wo obi woni ma de a ene na aka wakoma wo de ate foundation yes nti wadama ye de na na ata adwoa ajiwa foundation number no beto ase nti wa wo pese wo bua bi ha no na wafre na waboa na nanom ye bibia eya mom ye nsom na yesom a da mo bekonkonya so no omugu nsa enhyira na bi ba ye so sanso na so mo kwa asore no mo bompa ya e bi ba ye so nti mom ye nso na nanom asene na ye so mo asene a ebe ye kese said asantiwura da ne da waka no ze se yemfa tu yemfa se kan enkwa akon bi ze se kon na ye kon no eye nwumasua impuntu djuma apomuden ena yitu susa ena afenso so asomdwe eno nti na ye ba hwidi mu no ye ne nana ata adwoa ajiwa wotoso mienu asno rempa kwa de hwekronkron a waye batan de ma dudu nyina ye no ebobo hwidi mu enkomo megidi se wasua pi mejoso mesua pi wotwede mpo nyankopon ya doma na wode adomdom ya ye bese hia kai se dane da obemo wasantesem ene wo mai ensem kanko ehu ehiam se de kotoko hene da wakano na hima onkwaso eda wasi yepa that's nyame ya doma ye behia nakram